Mama politicians is chiremi rawadaroma. Awo mu yusu mo de se mo angasa mo ho boni ntokuro. Ene politicians ne be pa abadia wo mo kan nyina bom se akamfo. Edu development no o maka kira se abonofo ne asantefo abonofo kura no mo ne hefo. Ebize brekum tie wo mo kambono kasa enso mo ya asantefo. Enti mesere na Dormaahene. Mesere. Adabraka. Me papa ne ho se medical se mesene ho. Mesere adabraka ye nyina yanka mum Dormaahene yadia ye nyina se de onso asante ya odia yi bra ye nyina yentena himfie kura ne ensom bra ye na obia ne wa ba ye se tutu ye ne hwe ye wanya hwe ye nyina meka mum baako yanka mum ye ka mum efe segregation yi kwa me nkroma ne ba ye no se administratively yemfa honye eye bono ne ahafo nso ahafofo bebre ya asantefo bonofo bebre ya asantefo saa na ye nuanom anwonafo bebre ya asantefo eti ye nyina sese asante no enye kuro na Dormaahene enye kuro asante nye kuro ayo mai na aka ho ye so ka ho ye pew kura ye pew ye sa yi asante ye de dodo na chichire ye eti wadaroma eze nwanwa ni benin kwan no na Dormaahene no angasa no subconsciously obuoma otumfo ampa obuoma no. Now you see, I think social media na Jamira by the fireside you story no and the man no budget so na if say mirror ni buomo otumfo o de yehwe sa video yi obo otumfo de ne psychologically obonimu ase otumfo ya na obai adeshikuo no otumfo ya na obai adeshikuo no otumfo ya na obai adeshikuo no. Mimawakwaba eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV ana wushi. Se we your first time wa endi abomodia subscribe. Mia notification esu se ni anytime bia yedi video betumu no wonso sabe kanu enye bia hwe wia comment fa ho kire wadwen efa video no ho abusua like video no na share emu obi anso enye bi hwe metasi bebre abusua Okatakyie Afrifa na abusuafo all responding to Dormaahene na abusua Dormaahene eba out ebe kasaye ewo mra chese eye breku man hene a na yie na ye ya manankobi no because no opese da ye di tu honum ema otumfo osetutu the second se wo nonko a na ye di dana ye den atu honum ama ne se obeba na yie no omaye for the final day enunti no ya mane kwan ama na anye den entu ni nan ensi honum na no na abusuafo Dormaahene ekasaye na ne kasaye mu no abusua okobo Okatakyie Afrifa din se sa abrantie no oyeden otutum ane no pa no se enye bibia nti ana Okatakyie Afrifa otutum ane no ni nyina ne se ono Dormaahene no kuretrodo na oyeden oka nti se Okatakyie Afrifa onye bibia enye den emfa encounter no kure na Dormaahene no eka na oso eden odidi na tem to so Okatakyie Afrifa atem didie ana ya oyeden odidi na tem eno ana ama Okatakyie Afrifa ono so aba out abusuafo ono so kasa na ni nkyekire mu odi aba no abusua utimu se wukomu a na chese o skuli Dormaahene pa odi na ko school abusua o se wo Dormaahene chese suntrasu heya na wo ana wo yeden udwaneye ekodoma ekochichire doma eyeden ewo honum sani o kase otumfo onye ohenepon na emom oyomanhene etise moa no o se oba Asanteman mu a abusua otumfo ono na ye overlord of Asanteman na Asanteman no so oba ya chichechichem amanhene bebre ofenso manhene juaben manhene etweso manhene chese amanhene bebre ana omo yede omo kabo mu a enam se esanti entokwanti omo yede omo kabo ne yedi otumfo osetutu the first esi so se ono ana oyede ono ni otumfo a obetena so se omo nyina hene a amanhene nyina beden edi buo eni wo som ebeden ebema no
osi saa nso ana wokɔ Britain abusuafo eye Prince Charles ye a osi soi ukɔ wachi a de di omahenie no ebaaye ne se omu nyina na omu ntema ayeden atete ana omu beka bom na omu yi King Charles abusuam omu yi nipa frim ana ono beede obedi wo so nti sane Dormaahene eka no saa na Asanteman enso yeden etie na tambia Dormaahene eka se oni Asanteman a osi ene Asanteman no enya omu eka twi nkoa na wo ba Asanteman no mu abusuafo anwonafo wom omu efri no ofofo wom kyese kasa ahodo bebre ana yeden ewo Asanteman no ansa na ye wo omu yeden omu katwi enti wo doma wo se woni Asanteman ana enya dia ene tribes bebre ana wa yeden onu omanya abusua utimu se school no de Okatakyie Afrifa odi Dormaahene akọ school pa mumien kotie no Alright, for Sabre me that's what Jibra will share a year for the records. Na and yentin free yentin free. And nano ukwada utumfo nesi tutu eko a year brekum. Mahine na yiya wa muye ye. Na utumfo ko brekum mahine ye. Na yesi Dormaahene ebebie. Emom no Dormaahene beba eye ukwada na otumfo aba ya wada. But unfortunately it happens to be binti Dormaahene ntimi anko eye ukwada no ama ya wada no otumfo na se tutu ekopie ho na before so be kono ne nya nti ye court injunction ama wo mo se Dormaahene ma o ma eye na se. Now adeba ko a wo wie ye no abeye he wo social media ye the comments a Dormaahene ameki efa eye ne kwa court amana nkone ho. In the comment ana Dormaahene bomidin say eye me Okatakyie Afrifa na etoda metoto mane no. In fact, when I saw it, I for once they don't understand why Dormaahene make say metoto mane no, because all the videos I have done, I plead with him say adiana warrior no. There is a tendency, but before that, yan share Dormaahene video na waka fa me ho no quickly niamra enhwe niamra ede mahu abrante be friend Okatakyie Afrifa so duru ba bia na nsen ya na otutu bi manem sa obwa no wafa na mahu say anya ba kwa sam ne aka na o ka wa ba kwa sam nka bedi watem na mo mo ya no kure ne benya hwenka asisi bedi watem. Right, so now Dormaahene say me toto mane no na me boa wo ku me wofa eku me nana enti ne mani abre a me toto mane no ye beba be address that, but the edika ma mense na Dormaahene say be producer wo ye me papa and me come me papa not by age. Age, yes, you could be, but enye nunti kwa na mefra waja. The enti a mefra waja ne se mesi eja hene. Wo mo ye aduanafo aduanafo na wo me na aduana wo firi amanse adumasa na wo ye amanse adumasa hene waka baby. Na sebio aduanani na wo me dia na me ko petumi dia bepa meja no madeja so e dia agede ya. Me mpretumi enso tumi mu enka tumi enhwe enfam pa meja no made jaso nti mese ene wo na Dormaahene se wo yaduana hene wo yaduanani na mese yaduanani dia mese ne wo. There is no way me intention say me de to me be power de jaso it is a kobane se sana na etie dia ene na Dormaahene wadama dia make etie nie if is menya madwene se me power de jaso dia make nyina ne se e bia na wadwene nko ho. But onioma bia wo ye no has the tendency say when you are long gone ebetimi create confusion between domafo any enkofo ka say asantefo a ya na okay, so e create confusion between domafo any asantefo, but in any case asante ne kura no ubedru mu a one way a wadwene bia say asantefo ne wo mo ka twi nko a enya no kore na Dormaahene eti for me
get be clear. The wo ye no na painting na make kasetia the wo ye no. Not you as a person. You as a person, the men say okwasi, I say biom predu so ene. Men say waboa, men say ujimi, mentimi nya saa kura. Ebizanya saa na me pese me ye. Na momade no awo ye a ene ase wo kan domafo. Na ye kan domafo a na wo maka se omoni asantefo. Ebi kura timi kan ma ne koye se abonofo ne asantefo. Abonofo ne asantefo ni ntokwa. Ebisa wo kan bono no a abonofo no wo ma omoti wo sampa hene wo ye santini wo mo ye asantefo. Brekum hene a ye ba na ye brekum fo ye asantefo ene obati enkrofo se asantefo na ba brekum sakasa ne kwa e wrong. Ebisa brekum fo ye asantefo tepa fo ye asantefo ayi sekwa fo ye asantefo asante ne nya wo mo katwi nko a ena no kwa ye ne wa na na tie ye ne wa Dormaahene ye ne wa na na tie ayi na wo te saso ntreso ayi na no na Dormaahene wo kan wa ba ko se mose wo firi akwamu ana abedru nsawam nyano ase wo firi nsawam ni obo ene asumenya na asumenya ene se wo tena suntreso ne se wo ko wampa mu ene wo te Dormaah na sampani ampani nuane ampa ne se even if we are to go by wo history a wo tresi ye ebeka asumenya ansa na wo ko Dormaah eye den wo ma wugya wo mu asumenya no wo se wa wo te wo no so chen wo na ba bia ya ba bedru no eye legal order eye traditional order ana ya hyehye wi se bi mire bia atwam woni ye de ntokwa ebise na akwamu ahenie esopa na ntokwa bi ba ye na ma akwamu ahenie ne mu egigyaye ana firi wona de nkyira ahenie be ye kase de nkyira ahenie egigyaye adanse ahenie na esopa mire bia atwam enso Asante ahenie was the last one and ebia se ene nkan tete no a ebia nka wo Dormaahene ubetimi asore na wa planet na wa wage war se wangasa opese Asante ahenie no kwa opese otitim and if you are able to succeed yes then history will recognize say oba ye no na Asante ahenie ho se de na de nkyirafo de ho no ana atimi ba bekon ye na atete mu ne na omu nyina be hye wase we would have recognized that but then baby ya bedu ye ntwetwe nko eye akon enkopensa ase bio na Dormaahene agweze mere bi atwam na akọ Britain UK wo mo ho ya na the legal order the Germanic groups there were different Germanic groups until 1066 King William the Conqueror eba ye no oba be conquer wo mu nyina no set a legal order by the formation of the king efa ho judiciary set up the king's court emere bi etwe chairman exchequer the king's bench in the ekeka ho it was an order that was being set a norm that was being set sana Asante ahenie ntie wo bedu Asante ni mukura na wa hwe ya wadwene be o se ye nyina ye the same ye nye the same Elizabeth ye ko na ye me yonko pa zibu ko na free northern region and in this case because of our colonial mindset obi o free ye nuan mo free suru oba nyina no ye se obi aye north na e die ntia because abrofo ne tesu no ma che wo man ni mu into three the northern territory the Ashanti protectorate and the Gold Coast until today. Even when we know that there is a place called Savannah region, we'll be free Savannah region and still a friend of North na. We'll be free Upper East, your friend of North na. Na se kona ye babe wu ni Kumase. Ne maame mu free Jirapa. Ne maame free Bogatanga. Ne papa free Tamale. Ni abewu kona wu Kumase Alaba Abuabo yatete no Abuabo. Kona nko ne maame kuromu da. Wo se kona nya Asantini de nti no nya Asantini. Ebise di Asantini no ni tietia wa ne se esenti ekunti ane ye nyina ya come together eti Asante no ura mu a even wo mo ka mese wa Asante ni mu no ura mu a ye wa dansefo ye wa amansiefo ye wo kwamanfo ane ye wo sekyerefo uba bewura adanse ni mu adanse no so segregation uba bewura sekyere ni mu asekyere ne ye wa ayokofo mu ye sekyerefo ye wa asenefo mu ye sekyerefo ye wo aduanafo mu ye sekyerefo so the formation of what Asante is has got nothing to do with your country. And now waka bono, and now waka wareware, and now waka Hausa, and now waka I wanna bibi say anyhow. Edi na do mind wadama, dia me pa kan nyina ne se. Baby abedu no okun a ese ni breni akun enye di okun Dormaah kusi. Enye di okun ya kan say wobiri yebua. Di okun enu no emfasodie bia ni so sa bre ya yetimu. It is a time no twam da era na twam. Ebra na kina gokole muso akon atwam ebra na wobiri yebu muso akon atwam
uku obri ebu no oye kwa amahene no onya asante hene ne bibi e friend asante asaden ne informed asante confederacy saa na ne ewo ka se wo muku eye Dormaahene na Dormaahene ye regent. But these conversations won't bring anything to the table today. And one another Dormaahene maker. There is a legal order. Asanteman no gaben for wom, mampo for wom, offensive for wom, jusu wom. It is in any case, you can't Dormaahene say you need Dormaahene to be. When you say Dormaahene Asantefo, then it means Dormaahene sebi boga for a problem. It means Dormaahene angunaga for a problem. Because there are so many of these people. Aya wa ngonani a wakọ wari asante ni ama ne mase se omo ya asantefo e je say no kasa oni nya problem a Dormaahene ne angonafo benya problem. It's that simple. E ti dia kasa nya hwe e bia na ntiase e bia anya adwuma e bia na nioma bi ankoyi senso fe no afi se ye nyina na ne no tie ye nua no ye nua pa no e na no south central so ya na na ate ana obiri ye bu antoko ye ba ye hunu se o se tutu ba ana no mo ko ye wampem se wa fe se ye nua no na abesa ne yatra ye nyina ye baako akamfo ye nyina ye baako ye nyina ye baako ye na Dormaahene ye nyina ye baako sampani ampa ne nua ne ampa se wo nua ne asomenya wo nua ne agogo wo nua ne akwamu na sa asumenya ni agogo da so te santimem enye onuane wo mo enye onuane wo mo ejese nwanwa ni benin kwa idi asemwana oyene me papa mese no na Dormaahene wada ma mese pa ne aduana fo na wo me de etia mani ade nkrofo dwene se ya ayuko moja na moja ni mienu ne nhyɛ da nye ebisa ayuko fo na ne ade ana aduana fo no nso eja no asabi o ya mo se etua mo no aduana fo ba yie no na me de dare eti na Dormaahene wadarma mense okwasia mense waboa na menni watem nso se kobasa de meka ne amayi a be ba cho fato nkyɛn na fa kyeme na afa de meka nyina ne se de wo yende is a tendency if is na Dormaahene me de me hunu ne se politics na wo ye if is anya politics a yentie na Dormaahene kakra bi yentie no ye Dormaahene ya abunofo mmemie ye ni bi batena so a be project hini bi bisu batena so a onya ne saa o project bia ti me ntimi nya manyo na me de ya me ka cho nsa humie wani na Dormaahene se bebe no mu ba bebe peja baako bi bebe no so ba bebe peja ye nyina etimi de amenya politics na emom ne bebe tu won hofo. You are literally saying that MPP for te so a won peja Asantehene enko a NDC for te so a won peja Amahene ne nyina eti Dormaahene ene esa de a na politics na wo ye na politics no there is nothing wrong with say wo Amahene ana wo hene wo political party sa de na mo ye na hemfo nya active politics ade so ahemfo ye ayi agrikins Mahene na nkansah boadu yi nanim so ye MPP ni MPP wo fine na yi wanim na afa ka policy ABC akufado amemu ye tan eti abonofo mo nhwe ABC na mfanto joma anas but enkaye tiri mum enkaye sa no mo ye ya ka ye ne sebi anwonafo tiri bomuo ene me ye sure say whoever did it the kofi awunos we mo planning the divide and rule tactics and they are nowhere to be found. But there is this seeming tension between anwonafo and Asantefo and yet traditionally but a political mindset, and that's exactly what mirror me papa wo ye eti na Dormaahene mesero me sada me sayem me kasa ya makani mienu nyina bia me se wa me mirror do aye me den de entre me den say won fa buo but you see na Dormaahene subconsciously he knows that na konwa no it is nowhere close to Asantehene akonwa. You know why? Because emre bi atwa mane enyan sete the legal order of Asanteman na Asantehene akonwa ne ye Mahene said ye okoduru Britain a de wote so sesia no say ye kase ye chiche Britain ni mu a baby oten wo ye Mahene of a House of Windsor so ordinarily King Charles is the Prince of Windsor said ye wo a Prince of Wales, Prince of Scotland, Prince of King Charles or ye Prince of Windsor because House of Windsor no tiri na hinie. But because they all came together under one legal order, under one legal authority, then he has become the overall boss over them. Yawo kwa Amahene
Yawo Dwabenhene, Yawo Mampohene, Yawo Josohene, Yawo Nsuta, Yawo Agogo, Yawo Agona, Yawo Ajumakasi Kase, Yawo Tepa, Yawo Yebrekum, Yawo Sampa, Yawo Sekwa. Sa mahine nyina no mo se. Yewura ni se tutu, eti se tutu so che nyina. Na Dormaahene mie bi atwa ye ne wa na netie ye po asem, ye kura ye de no bra. Sa ye wakono se ade no ane nyina ya akono ne mo ne bone hu ntokuru nti na so na ada se ni bre na ise ye wakono se obesa ba obi ampamo na Dormaahene ye mpamo bra ne sa anya na nya akono bra na nya akono sabi mpradu asa me hunu ba bia o se tutu atwe ma a wo bra Dormaahene fo me hunu ba bia o se tutu atwe se bio enkoti ma wo de buru Dwabenhene ana me hunu ba bia Dwabenhene asi manchinia a wo se woduru ho no ye yiye firi no so ofise se tutu se enyi ne manchinia wo ba na se biye nyina ya kyekira de kama fefefe a ya kan bomuo se de Britain fo nso akan bomuo do Scotland fo ye different Wales fo ye different England fo ye nyina ana ya kyekire na aya akono ayefe na ka ho ne nyina kyekire ne nyina ya so ka ho ye nyina ye na menka ho suntura so na ate o ka ho ana ya kyekire na akono ana tra kosi kodivu nyina ba wulefo eti ye besere ba bia du no de okun do ma kosi de okun evensei obri ebu a ye fa nya hwisi ye fa nya hwe sa de no ye fa nya hwe o ese de okun a ewom pa eye suku ekun ewom eye kom ekun ewom yare ekun ewom mama politicians yi hye kire mi wura wadaroma a wo mu yusu mu de sai mu angasa mu ho bone ntokuro ene politicians ne be pa abade a wo kan nyina bom se akamfo edu development ne wo maka kire se abonofo ne asantefo abonofo kura no mo ne hefo Evise brekum tie wo mo kambono kasa enso mo ya asantefo enti mesere na Dormaahene mesere adabraka me papa ne wo se medical se mesene wo mesere adabraka ye nyina yanka mum Dormaahene yadia ye nyina se de onso asante ya odiai bra ye nyina ye ntena hemfie kura ne ensom bra ye na wo bia ne wa ba ye se tutu ye ne hwe ye wanya wo hwe ye nyina meka mum baako yanka mum ye ka mum efe segregation yi kwa me nkroma ne ba ye no se administratively yemfa honye bono ne ahafo nso ahafofo bebre ya asantefo bonofo bebre ya asantefo saa na ye nuanom anwonafo bebre ya asantefo eti ye nyina se asante no enye kuro na Dormaahene enye kuro asante enye kuro bayo mai na ka ho ye so ka ho ye pew kura ye pew ye sa yi asante ye de dodo na kyekire ye eti wadaroma eze nwanwa ni benin kwan no na Dormaahene no angasa no subconsciously obuo ma otumfo ampa obuo ma no now you see I think social media na ejami by the fireside you can story no and ma no budget so na if say me rani buo ma otumfo a odi ye hwesa video yi obo otumfo de ne psychologically obonimu ase otumfo ya na obai adeshikuo no otumfo ya na obai adeshikuo no otumfo ya na obai adeshikuo no. You know why? Because obu akonya no edu ba bi o se yewura Asanteman edu ba bia no agya ka eti yebesere Dormaahene yenim se obu ma asante akonya menim where the problem is ana mo politicians na mo share kira move wale nyam betuam kanana no bekumo ede dia mon come wherever the friction is. Let's move in now. If there is a friction somewhere, we should try and iron it. Ebi antiase bi nyadwuma na Dormaahene antiase nyadwuma yese brania no nyina ntrase ni antrase antia himfie ni nsom akaman wa obusua ene Okatakyie Afrifa ana moten nka no sane moten nsem no wutumu say yes wa biebie nsem anipa a kyese eye Dormaahene kura no so okasa no obo tumfo din a oyeden obunimu ase na kyese respect bi yeden ewo honum onu atumu se busuafo otumfo owo soro yeden echen no abusua ahanom eye skeleton man TV mesie tough omo a yede bebro it is a way of first timer any bomodin a subscribe me notification so click on no send you video bia yede betumu no wonso sabeka no anya bia hwe
meda ase bebree